Abribiara odipa beba honam no na onyame atwe no. Abribiara onipa betena se ama ne honam pe na onyankopon atwe no afiri onipa ho. Esanse onyame ye honhom. Esanse onyame ye honhom nti no. Abribiara onipa ebefa ne honhom su edebe nante no na onyame aben no. Ba abribiara onipa ebe free ne ho na obetwe ne ho efiri onyame asem ho pe na onyankopon so atwe no. Esanse onyame ompe honam. Honam se proye onyame mpe. Honam se proye eyo onyame achiwade. Denti ameka sa ne se o kan Romans 8 or say verse 5 or say those who live as their human nature tells them to have their mind controlled by what human nature wants. Wana wati honam mu no esanse wati honam mu nti no eniema woye nyina no eye honam. Wodwen ewo honam mu, wokasa ewo honam mu, woye wo bibia ewo honam mu. Nia woye nyinara no emfam fasodie emfam mre okra na onyame hwehwe no. Okra na oti nipedua no emfam fasodie mbre no. Nti nipa bebre efese wo sum nyame wo presente honam sum honam nyame sum se enumum ena eye. But enya no nso nyame hwehwe. Mera ho na mibisa se ye be den ye dibem abra ye te honam a honam nyuma no a ye dan den nyina ayo nyame achiwade. Obeye den na wodi bem ewo nyankopon ni abra wote honam. Esanse onipa dwendwen nyinara ene onipa nsusuye nyinara ewa asase so eye ni obedie ene ni obefra ene ni obehye ene sika obeboa no ede egu bank ene dan akese obesi ene kasa kese obeto ene ni gie obenya won honam nkuto no nipa dwene ho efree na hyase ekosi na wiye ni obedie nko ane ni obefra nko no nipa dwene ho onipa ndwene nyame ho. Nti ama onyankopon enim onyam a wosanke yenya ede nam asase su no aboyen to de bia na meru aho to de bia metimi tenase din na mehwe sene nipa amane ewo nyame akwan so a na utimi se asem kese da onipa so. Onipa enam asase so ti se oni baby ko. Because so kan verse 6 no or say to be controlled by human nature results is death. To be controlled by the spirit results is life and peace. Honam adwen se obema honam adwen ebedi uso no na wiye ye owu. Na se oma onyame honhum edi wabrabo so a se onyame honhum na ti ubu ampa
ɛkyerɛw ne ɛyɛ sɛ onyame honhom na tiw mu a ɛkyerɛw sɛ ɛma w'ani mmara deɛ sɛ onyame honhom tiw mu a ɛkyerɛw sɛ ɛndwene adwenbɔne ɛntia wo nua sɛ onyame honhom na tiw mu a ɛkyerɛw sɛ yɛ ne ɛtene by ɛsiane sɛ we are being controlled by the lust of our flesh in intino. Abri nyinara mu Nyankopɔn ɛtwe no ɛfiri yɛn ɛsan sɛ yɛdwen honam adwen ɔse na honam adwen yɛ owuo na Nyankopɔn n'adwen ɛyɛ nkwa ɛde ma ɔkra no ɛnɛ onipa nam sɛne ɔpɛ onipa nsusuyɛ nyinara ɛyɛ deɛ bɛboa no honam nkutuu honam na ɛporɔ na ɛso ni mfasoɔ no honam na ɛmmerɛ bi ɛbɛdɔre mmoa no ɛno na yɛsɛ yɛadagyeɛ de ma no ɛno na yɛsɛ ɛmmerɛ de ma no ɛkyɛn ɔkra na ɔkɔbu akonta ɛde akyerɛ onyame to de bi a na mebisa me ho sɛ mɛyɛ deɛ na maso Onyankopɔn ani mesuro me ho mesu me ho ɛsiane sɛ abra a yɛkyerɛ nsɛm wei onipa nti ne yɛkyerɛ saa nsɛm wei yɛyɛ Bible yi ɛde ma onipa yɛyɛ kyerɛ sɛm yi ɛde ma onipa sɛ onipa mfa na ɔmfa mmɔ ne bra ɛwɔ asase so sɛnea ɛbɛyɛ a ɔne Nyankopɔn bɛyɛ pɛ nanso ɛnɛ onipa po onyame asɛm ɛna onipa de ɔno ankasa nyansa ɛde nam asase so na adeɛ ma meyam hyehyɛ me kakra ɛyɛ verse 12 Romans 8 verse 12 ɔse so then my brothers we have an obligation but it is not to live as our human nature wants us to. For if you live according to your human nature, you are going to die. But if by the Spirit you put to death your sinful action, you will live. Or see, na ye won kwan say yetimi ye de apibia. Na emum onyame asɛm nti no yɛmfa nipadua no ɛnyɛ deɛ yɛn ayɛpɛ na emum no for if na emum no sɛ yɛdi honhom no mu nnwuma ekyidi a ɛnyɛ yɛnwu yɛbɛnya nkwa onipa ɛdɔ no honam kyɛn ɔkra no asɛm kɛseɛ da hɔ ma onipa sɛ onipa ɛhunu no kora yɛfrɛ no sɛ onyame asɛm a asɛm kɛseɛ da hɔ de ma no ɛna awie bibisa wo sɛ aso woyɛ nyame nnwuma aso who live in the spirit and I say you are living in the flesh abra adeɛ kyewa adeɛ sanwi ɛdeɛ na wodo nipadua ɛyɛ usua nyame asɛm wobɔ mpaeɛ abrinya no do you meditate on the word of God say by the renewing of your mind and reading the gospel every day and praying every day you are in the spirit sɛ wodwene honam adwene a ka ne hunu sɛ woyɛ onyame atamfo sɛ wotena se sɛnea ɛbɛyɛ a onipadua ɛho akɔnnɔ bɛpiane nea onipadua bɛbisa obiara no wode ma no nea onipadua akɔnnɔdeɛ bɛpere sɛ ɔpɛpɛ biara no wode ma no na emum no ɔkra no nea ɔhwehwɛ ɛyɛ onyame asɛm ɛte hɔ daa no ɛno deɛ womfa ma no ka ne hunu sɛ at the end no you are a dead man wobɛwu
ɛsan sɛ honam nnwuma sɛ prɔyɛ ɛntumi ngyina nyame ani na mmom ɔkra no mu nnwuma a ɛtena ase daadaa no ɔkra no mu nnwuma a ɛtena ase ɛwɔ nyame anim no na odi onyame ahyɛdeɛ so no saa ɔkra no ɔno na ɔbɛnya nkwa nyame ka kyerɛ wo ne sɛ live in the spirit. Live your life according to the word of God, and you shall live. If you live your life according to the flesh, you will die. God bless you. In Jesus' name, amen.